Yo, na adaroma be ma not to yewra ate kokoso asum se ne nana mu protoafo a na adaroma ama ye ba bia ye adwuma ye ka edi akoniaba emre kakra ne ye to aba no esesam penfo no ye ba gi tumi ne akwankyere na yesre kwan koi enu achi mpaya yewura bomaye no adwuma no ye hu se achen kane no etrese yeti etipa ti yegu adwuma no so na yenya mentie se yewura tumfo nyankopon de ne tna abam na so no binjia aduonunum etrese nyankopon ye de niye adeno na ye pese nka ye beba bie ye ba ya no ehu se ahoho no edoso tene yenya yefie nipa ye betuni yachi na ene nyankopon ma yemfa yaba ya be ma yewura etire nkwa ti yaba ya na yenante sie no no kwasem ni ye hwe kwan a nyankopon afaso akwa yewura nyansa ne nimdie abataye honhom ekita no adoye ne humobro a yewura ewa no kwasem ni sade ye ba edi kan no edi ede ma yewura no ene bia beka ho onyankopon na musini ehunu enyankwa a wo ba nanimu a wo de adwen pa ba ne wo de ba ye no osom ema wa kwankyere boa ma ne si wuye te na ye ba ya na onyankopon na musini ehunu enyankwa ye be ma ne moni yo moni adwuma nyankopon ma no nkwa hosane na femfia aka no oni ni dojo ewo asundue mu no achi de ade sredie asan ataato tina ya ba ya ye nante sianti na watwe besi mu ochin adwada enkosi na wie ye no ye beko konfa noche na project no a yewura eye no ye chefe wo mso ye de akọ tina le krakra eno no Madam Nana, yes, Papa. Sure. And if you don't know me, no, you're an idiot. Sure. Yamenko, Muka won't be named idea. Sure. That's when they are saying they are Kabuma Bana. Yabeche, Ababoya Basu. Sure. Was what the Mina must papa. If you don't know more than me, I don't know. But then I could not show on. No one could eat. One would not say, could account. The Munia lady. And I said, Macabomu, Auntie, some more. Mama na said the master of the two one. So what's up on a was a papa? Big Usu Nabai. Sure. What's a big Usu in the Kabai? Dubai, Papa, Mamma, Nessa, Bray, Sure. Sure. Woman name, EPA for Topa Sabre, and Wabba Mamma, Sure. Near Cam, the Senate, Nana came, I was to come at Tim Kakraka say. Sure. Because one of the churches said the big man because sure. Because of one of my never I'm going to depart to you. Nara, one of my neighbors, and now this 7 public church, and I said, we didn't want them with their pay. The pipe one, so they touch it, say, the more you be available, so I said, they put you about what to it. Ike by was Nana near the about the only patron, Mr. Massum. Sure. The buyer was been on that. So when I did number of petrol, it's Massum. I tell you, people there. The die patron, no Apocrana. John, the Abenti come up, Meso, Kana mean who can come over, can be a me. sure. You know now a petrol from the old deal, also Tabachi. Can't hold him, but someone can be mamma. And so the Susum, you're going to be a Susum come.
ne mama dwuma mo ye no so boa magana man koso Sure. odi ne pa ko mo twen niema ko Sure. ni nyina aka ho ne ma obi a wokofa niema firi nkran aba wokọ nkran Sure. wokọ se akoye adwuma enya mo a wontimi ko Sure. ti adwuma bi a wo aye bi a mo ye na no nyina boa magana man enkoso nso ba Sure. Tu for se no se bi me de ade so mi ma kana mai no bo ma mai koso se be obi tu pa ma de ko ofo de ma mo twiba enkran mo de kota mari bi ba biara kana mai gudu biara uti de ko no bo ma se be kana mai koso ko no mi de papa na se de o be fa niema okumase akọ kunsu ba bi akoton mo de Sure. ko Jom wo fa niema wotamade aba mo de no ba Sure. na ni adwadifo nso to ne de kodwom ne de ye ne nyina Sure. o ma no ye yo no bi na mo ye no se be do fa no be ko ku su bia ko ton o de le ko ko de le bia o di fita mari e ko fa no de abasa no ma o de ne ba bi twema ko kan mu ni mo ye ni nyara bo mo mai ko so ko de ni ba mo ye ni se ya mo amu se mo boa magana economy akọ na nso Sure. ye adwuma a chisi mo se ya mo se bo magana ko mi no e ko de ni enso iwura se ye ni na ho se bo magana mai ko de ni ba o ye ya mo se mo mankrofo adwuma Sure. mo ye na mankrofo adwuma so we ya mo ni se mo ma ko fo djuma de mo yi e bo ma ko fo djuma so de ko so tinye se ka se no ase ye jijiska mo Sure. ye fata be boa mankoso aba Sure. Ka se be e diska de fata de bi e bo ma mai ko so mai puntu e ko de ni ba se mo to aso sa Sure. so ma se se adwuma se ka adwuma de na Sure. mo ye na boa ma koso nso aba Ghana man Sure. Ka mai se be ka se de ka djuma no mai ko so ti truba na se bo ma mai ko so se mo ne sa maybe so mon ka mo the patron or ha many dey chire ni mpa bo Jom so mo ye we dina na ye ro ka cha mo se do kuredi petro no ko no we mo ni mo no kro wasa edman amo mo se sebe petro wa ha e be ni dey chi Sure. ka kwa ba no mon ka che driver for mo pray ho Sure. to bo ase kakra ko no aba Jom de wo ko bedra na wonim kaka Sure. ti no abote ene yen ko pesika ze wo kwa ba sa kwa ba no abra wo bra na che ze wonye driver papa no no Sure. ti ni nyina mo kasa chiro mso obi abetu no boss Sure. sa ko mo se we ka tentem ne no mu de bi e wa do akwa ba beduru asu bi ne do aba se be this ka peso so se body e kwa ba pesika da bi o ko na wo bra this ka kwa na wo so se o to bo asa kra mo ya so so mon kan tell wo for no se be nipa nkwa so wo nya se da kra mo chire de de mu awa ozi mi da o ma se ba se Sure. 25 years na so me no mu nyina na ye di enti me da o ma se ba Sure. ya ato Nyankopɔn na musini abanyampa asom sɛ asɔ na futuo no de bɛyɛ adwuma na minim sɛ be free a ɔbɛsɛn hyira yɛn na me kae na masrɛ we de ɛkote dwomfo ada a yɛbaeɛ no yɛmane yɛde to n'anim sɛ yɛpɛ baabi na yɛyɛ lɔre tem na modern one na afei yɛde ahyɛ n'animuonyam nti ɔma yɛkwan sɛ ne yɛnkɔpɛ asase yɛhu ɛnya bi a yɛbɛbɔ namanneɛ yɛto ho anamo baabi a yɛakɔduro no aka sɛ yɛde bɛba bɛto n'anim nanso ɛkwan no ɛdɔɔso ma ha nti wofa ha no ayera wofa ha no ayera nti nadaroma ka ɔma yɛ obi a yɛsi ne so a yɛnsɛ bɛtumi adu n'anim a ka yɛpɛ nti w'ani adesrɛdeɛ ɛkuta